make us say obitna ontena obintimenna adwene ni nyina ye worried na tronsem a eye me no mienu ya brabomu guidance edi anim aye kania na edi anim kyerɛkyerɛ yɛ tenetene yɛ ɛwɔ ya kwan ne ana muntu mu akasem bi ade akyerɛ afasa ne ma no ɛno na ne anadwi pɛsɛ me no edi ho komo kakra. 4 steps to take when there is a trouble. 4 steps to take when there is a trouble. Okwan ahodo nan bia me no mienu betimi afa so ebra yewo ahohiahiem ebra yewo ahokyirem ebra yewo amaniem ebra yewo sumu ani adwendwen enema nan bi awurade nam osomafo Paul so eka ho asem eno enene anadwi evangelist David me no etu hwanamo every say ye Christopher yi se ye hunu niema bi ene niema bi a anhwe kora toda beka se ye nyankopon no kora oni ho minim se bia wo ka bi de bia ana won ka bi de bia kora waka bi pen em se urade kora ni ho em se nyankopon kora ni ho aden mama ne na che we sometimes ye ni penti no yetimi ehihia saa eniema no bebre inya those encounter but osmafo Paul ekansem bi aya hodo nan ene na me pese me no edi ho nkomo anadwi tie said me kama ohawo ne amane a ededa yenso no doso enti se ohaw bi amane bi ekire obi so a abrabo na yebo no ohaw ne amane ekire obi so a ade baako a ya na eye ohaw kese a ewo mu ne se saa ne ma no a etoto yen abeye ohaw abeye adwendwen abeye amane bi da yen so no wonim se medofo ya na emfa sundwie emre nipa o adwendwen worry enema bi titi wo nipa bi a emfa de papa emre nipa emfa de papa emre nipa nemum ede wo haw ede yare ede eka ede adwuma seye so bi wo haw te wati obi so a wonya ni jempo mfa nko adwuma ade bi wo kra na sese wonya can say sound free with odi adwene mo fine ya calculation kura bonse wa share no so we adwuma bi na ye se esese wonya adwene ana se calculation bi na adwene no so yusu de ya ontumi because of frustration na onemu we no nyina ye niam emwaye it is all your Christo ni na woji awurade di na obo Christo mudi mo mpai na don hoto no so a ena afutu a na se nkyerɛkyerɛ a owura Yesu Christo na mo osomafo Paul so ka wasema me no ba bechi me pomoden na fa bi na fatu anamo na minim yie ewa awurehyiemu o Yesu Christo mo se die tie biara wonam na asemu tumi so besesa niama amankonimdie abu Paul eka sembi osomafo Paul eka sembi wo Bible a me pa che obetime afa na me no edi enkomo the book of Philippians chapter 4 verse number 6 Philippians chapter 4 verse number 6 aya salvation our jumedie na me pa che me no ehia no a yedie aha Ghana time no ngotwe ebobia your life we so I decrease asma yem from undiluted word of God. Fa media so e dia bro True Faith Church International no kware gidi koko asori ho an evangelist David the wa dani den nyina no media so me no e check asem. The book of Philippians chapter 4 verse number 6. The topic is 4 steps to take
Why? When there is a trouble, 4 steps to take when there is a trouble with you or there is a trouble in your life. As a Christian, when there is a trouble, there are some 4 steps to take. Akwanhodo 9 bi ewo ho a me no mienu abeye okristoni anase me no mienu abehia yi anamom 9 bi a esese me no wotu. Eno ho asem ewo Philippians chapter 4 verse number 6. Me pacho ma yen read your Bible. Philippians chapter 4 verse number 6. Let's hear the word of God. What say? Monna enwene bribia enha mo ho. Nembum ade nyina mu momfa mpaibo ene nkotosere ene aseda emamo adesere enuru onyankopon asom. Na onyankopon asomdwe a etrante asie nyina so no obehwe mo akoma ene mo adwene so ewo awurade Yesu. Message subiem Philippians chapter 4 verse number 6. Was a mon nan mini bribiara en hamu ne mom adie nyina mu no momfa mpaebone nkotosere ene aseda emamo adesere enuru onyankopon asom. Na onyankopon asomdwe a etrante asie nyina so no obehwe mo akoma ene mo adwene so ewo owura Yesu Kristo mo. Medofo o how bi eda so ana amanie bi achechiro social bi achechiro wa untime ne wo ho a me pa chew bebre ama wotete na wo pressure on say you see in this life say ya chechire aboa bi ya de homa chechire aboa bi a me pa chew on so oprepa. Yes, or pressure the beya obejene ho. We say what dia homa chechire aboa bi ana say what dia homa chechire obi a ontime nya no hwe ne homete. Dubo wan wo pre na wo pre o bone ho modin bia say obejene ho. Nanso se na ho de na wo de pre no me pa che wo se amro ahoma no a ye de achechire no no so a ontime ne ho da. Anase se wanya obi somfo bi mobroni bi sympathy bi anase obi amobro wonmu na wanga se ene aboai wo bre anase nipa smes wo bre nti mamenko sane ahmane po emfama no a eno so ye another issue. Na nipa no kura na obese opese wo sane epo no kura no anase wo sane ahoma no se wanhu ahoma ne nchechire se de si chechire no ene po no aye boy no se de si boy no ne na wamfemu adwene na wahu se de obetimi asane ahoma no a ebewi ase ono kura no na mepacho bibiri ebewi ase na wama ebreko anase ono kura sa me po no kura emu asa bodendende sana abrabom ne ente. Asetena we ya yetimo no abrabo ne time eye ahoma echichiri nipa. Be pacho bibiri ahokyere etimi ebeye homa bone echichiri nipa wa abrabo. Sanso no obi aware mu enima bi ebesisi ni betima ya homa bone achichiri wo nipa asundwie. Medofo edien wo haw na aya homa achichiri wo a untimi ene wo ho. Edien ana me pacho me se aye ahoma bone a achechire wa brabomu a ene wo pre wo hometeo untimi ene wo ho ene ne me na mowura Yesu Kristo enu asem so ka kire o se de o sane ahoma no o wo nche oni Yesu Kristo de wa pa se o be sane ho amu ade ho no o wo nche oni Master Jesus. So akan niema nan ebi ho asem e de akire a ena na dwimi gira so na me ni wodi nkomo. Eye Philippians chapter 4 verse number 6 no. Wase mon na nwini bibia ho tio mon na nwini bibia ho
eti de etete wo de ma wona de hante wo na me pacho bebre why you frustrated na ya wo say ase wu ya wo say wo so nim fa so everything has done things have changed and you may be said tron some say de dikai mo na nwene bibia enha mo ho na mom ade nyina mu momfam paibo ene nkotosira ne aseda ema mo adesire enduro nyankopon asom na wonyankopon asomdwe a etrantiase nyina so no obehwe mo akoma ene mo adwene so ewo Yesu Kristo man of God richly bless you Prophet Andrews etiyam fa na bako die dikai was a mon na nwene bibia hamoho stop worrying and start praying stop worrying tie was a mon na nwene bibia hamoho Philippians chapter 4 verse 6 mon na nwene bibia hamoho na mom ade nyina mu momfam paibo enti ade ba ku edikai eniema nan no de edikai we say stop worrying and na nyene bibia how ho hallelujah dia wo twene ho no ebe se wakoma dia wo twene ho no me pa chewo ebe de yare kura bebrem dia wo twene ho no ebe se wo de dia ya dwendwen a wo dwen na wontime na ye frustrated no ese wo nyina so obetime dwene saa na wo hia no a wo ya babawa enso na otese obi a wababrewa obetime dwene saa wo ya brantie na me pa che wo yesi obi a wabakokora obetime dwene saa na me pa che otwa aka akwem so nim so otwa aka akwem na ka kotwa fa no so obetime dwene saa na ne wure fi ne ho na adwuma bia wo ye no adwuma ye adwuma bia esase wo ye sign bia esase wo sign forms bia esase wo fere no akose no akoma wakosa ko create another problem obetime dwene saa na adwene no atene upside down no otua no mo bia ensiso odu ene ma nan a se obi wura wo haw ne amane mu a owura Yesu Kristo enum asem ekere yen se yentu ho anamon eno na me ne odikai de dikai wase haw ndwendwe biem na mom fam Bible isi ho stop worrying and start praying. The Lord wants me to tell you, our Lord Jesus Christ is telling us as a believer, as a Christian, as a child of God, anything you are facing in your life, any battling, either spiritual or physical, the Bible is telling us not to worry anymore. Why we should stop worrying? Because God has shown us how to place our worries, and as ya how ni amane no wa kire nkwan a yemfa so a yebetimi enyemu adanse. Was say stop worrying and start praying. Hallelujah. Stop worrying and start praying. Ma enye wadwene se nia wonemu no wo haw no eso nim faso ewo owura Yesu Kristo anim. Sometimes a Christopher bebre ni nipa bebre dwen se se me ko kama asem kura no enya de se owura de be ya aso atie se me ko kama asem kura kire ni enya de se obetie bedofo menwene me pacho negative sa owura Yesu Kristo nanum asem wonam poro so ka kire yi eye abrabomo enshenso de a eboa me no mienu akwa bebre so. God is ready to listen to our prayers.
owura Yesu Kristo eye ne ne so se me paacho bebre ye be kan ya asam de akire no through prayers me dofo amene wahia o how ba wotime bompa ya na ene Kristofo bebre na se nipa bebrebe amane to o how to a afi no mo how na bunu so afa no so o hana ye kese asene no afi na ye kana say jana dwendwen ye ntiare yi bede na mo atome ekei ebede no metua akwantue mede kura mako na wode aya adwendwene na wodwen ho aduane kura siwa woni wono omompaye na jana dwendwen ni akasa ura Yesu se enanatwi menka nkyere ye ne ye hye nyina se stop worrying and start to pray. Stop worrying and start to pray to God. When you read the book of Luke chapter 18 verse number 1, the Bible has stated clearly, say, etwa se wonipa bompa ye da wombre ho. Etwa se wonipa bompa ye da wombre ho. Dienti ne bompa ye. Ye bompa ye se de be ye urade be ye firi sohwemu. Dienti ne de asem to urade anim. Ye de asem to urade anim se de be ye benya abrabon ma danse me dofo. Die ba de na wonemu. Die na ato. Die no amane. Die no awraho. Die no wusu. Die no adwendwen. What are you going through? What situation are you facing? Problem be na wo ho. Awurade Yesu Kristo nam osomafo Paul eso ka kire me no mie no se enanadwi stop worrying and start to pray. The book of Luke chapter 18 verse number 1. Was here just say onipa bompa ye da womre ho. Etwa so onipa bompa ye da womre ho. Ye wouldn't be Bomoden say Ubetum Pabwesi war. Obefia go rich bless. Bomoden say Ubetum Pabwesi war. There is nothing too late for our Lord Jesus Christ to do. Bibi ni one ma akechi e de amawo ewo Kristo mu a me pache ontimi mfa wo mpabo so enyema enyeye. Hallelujah. Diminu adofo. Tieni osmafo Paul kan yo. Philippians chapter 4 verse number 6. Was a mon na nwini bibia hamo. Ne mom ma desere. Pleading. Dia wo sere no was mani nuru asafo awurade ni wankanipa. Was a ma desere nuru otwe dia mpon yankopon ti asefo ba se ya dom nanim. Hallelujah. Momo madesere enuru nanim wase mon na nwini bibia hu biem enti hours minutes sima don hwere ya me pache wode dwendwen no ene owura Yesu asem se sabre no fa bompae sabre no fa ko kutundwani sabre no fa ko yofo nanim sabre no ko awurade anim ko awurade anim. Hallelujah. Odi eyansha asem wo Matthew chapter 26 verse number 14. The book of Matthew chapter 26 verse number 14. Let's share the word of God. The book of Matthew chapter 26 verse number 41. The book of Matthew chapter 26 verse number 41. Let's hear the word of God. Or say, Monwe na mompaye na mankonsushim. Monwe na mompaye na mankonsushim. On se look no catcher and say, etwa so nipa bompaye da womre ho. O kan to aso a en wo bu baby share say, onipa baby now ye no call ye nyina nim sasem. Yes. And the Luke chapter 26:41 say,
Yesu Kristo call mo pepo so a wo bom Gethsemane awreho no obom pae no obetu se asuafo na deda ana o se ya no mai mo mom pae o na manko nsuhwem na kyese wo nipa anyem pa bofo a esohwe betimi aba beto no na Yesu se ye mom pae na nsohwe na ma na nsohwe na ba wo da so te wo yede sohwe ma ye kura wo se ye mom pae tio amania ne ma ye no o eji say wo hye say as a Christian and I say wo hye say as a believer bompaye say the be ya sohwe ne ma na se sohwe na ba adenti na me pache wontimi bompaye adenti na wontimi bompaye as a Christian 4 steps to take when there is a trouble in your life. Enema nan bia esese me no mi no hye ne so ne agina so di tua na mo ebra ma ne atoye ebra so hwe atoye ba ko na me di kaka kiro because impempi na mane ne so hwe atoye ne a ye de ne nyina akoya adwendwene ye badwene ho saa na ko create another issue ene me dofo our life no so se sade ne bi hawa owura Yesu Kristo se men kanje o se adwendwene no jai ne fa bompae jai never yam pabo. Hallelujah. Fayam pabo. Eti Yesu Kristo se momo mpaye na ma nko nsuhwem. Enti enso wenti ne ebo mpaye. Eti se ma ya bo. Sorento wa bo. Wo anije mu a bo. Na se sore na ba esese wo yere ho bo. Wo yere ho bo mpaye no. Hallelujah. And also can send you Luke chapter 22 verse number 46. The book of Luke chapter 22 verse number 46. Yanshe asem kituabi. Luke chapter 22 verse number 46. I am Yanshe asem kituabi. Was a worry no more, but rather keep on praying. Luke chapter 22 verse number 46. Luke chapter 22 verse number 46. Was it tie Luke chapter 22 verse number 44. Sorry, Luke chapter 22 verse number 44. Was it na Yesu ewo owo ye mu no oma ne mpai bomu ye den na ne hu mfifire eye se moja nto a esoso efo. Tio wose Yesu Kristo wo yaw mu no owo yaw mu Yesu Kristo wo owo yaw mu no oma ne mpai bomu ye den. He prayed frequently. He prayed loud. He prayed hardness. Just say obompaye oye serious. O yire no hu so be bompaye o yire no hu so be kana asema kire wurade wa ma bibia am a distract no. Sometimes the devil, the Lucifer, the deceiver can distract you through the mindset. Obetima kacha osempa na obono kre nyi yijai oba be hwespe gu wadwene oba be bu aba mu wadwene oba kacha ose ade no kra oye na kre nyi yie obufiri boy kra no ekosi sei bede urade asem se men kan kire ose yire hu ebra Yesu Kristo wose owo yie mu no o manem pai bomu ye den ebia na wo life so wo hweme why ye mere wo mpai bom. Philippians chapter 4 verse number 6 was a worry no more, but let your prayers reach your God. Mama desere dia mpai bonre urade nyankopɔ anim Christ Jesus yanim edia bra Yesu Kristo obe wachi me no mi no nkwan ebra wo be hunu yaw obe fa titimu obe fa amaniemu de antese no Bible say o manem pai bomu eye den. Edia ne yawa wo fem minu abema edia ne yawa wo fem dia na wo hwehwe fere urade ho dia na wo pese urade ye mawo o se ma mpa bomu ena enyete enye kasa
enye kasa. Go down on your knees, pray to him. 4 things, enye man 9 as a Christian. Enye man 9 a transam no kan wasam say yen hye no so mfa ntu ana mo ya brabom. 4 things to know, 4 things, and as a 4 steps to take as a Christian when there is a trouble, when there is something wrong. When you are in need, 4 steps to take in the presence of the Lord. And yaman na ya sese wutua na mo ewo. Hallelujah. It is the kind of say stop worrying and start praying. Wase mon na en wase mon na nwini bibia ha mo ho. Ne mo mama desede enu awurade anim. Ene ye baako. Enti Yesu Kristo Luke chapter 22:44 no ebra na owo hia mu no o ma ne mpai bomu ye den sade be ya obenya hoden afiri soro, obenya tumi afiri soro, obenya nwosra foforo kura afiri soro. Na Bible say bra wo boss ampaye no honhon kronkron ni abofo be share ne din. O kan to so say abofo be share ne din. They came to strengthen Jesus Christ. So whenever there is a trouble, when there is something popping up in our lives, when we pray, when we keep on praying, si ayer woni e bompaya, Ewurade besoma hode bi firi soro abrai abayensira bem abemaye hu mu ne hunamu nkanyan am yetimi agina said your smart for Paul kai was mitumi ade nyina ye na hwan ya wɔhyɛ me den Yesu Kristo a wɔhyɛ me den mesrɛ Ewurade den hyɛ de ma wo Ewurade nhyɛ wo den wate amane birimu Ewurade nhyɛ wo den ewo mpa bobrim Ewurade me hyɛ wo den wonhwie huhum wo sira tumi nwu so na wɔnhyɛ wo den ne timi gina netimi kona nima brebiara mesrɛ Ewurade sɛ ɔma wabasɛ mo ngo mesrɛ Ewurade sɛ ɔma wabasɛ mo ngo anamo bia wudu asetre mu de ye dadwene de ye haw amane abre bia wobeko nkoto dwanim abompa ya kire Ewurade no Ewurade ma nwosra foforo na wonhwie adom moroso mfa mu so ɔma wahoden ne timi gina ɔma wutumi ne timi twifa atafo ne atamfo so watumi ahye ye gya wo so de no ya. 4 steps to take when there is a trouble in your life. And your man naya esese wo Kristoni wo gina so tua no bra wo haw ene amaniaba dedikai wo si jadwendwene jadwendwene Paul na kan Philippians chapter 4 verse 6 wo si dedikai jadwendwene worry no more wo say stop worrying yourself but rather let your needs enema wo hia say fedru Ewurade anim through prayers. Eni edikai afei kia etoso mienu o say tell God or tell Jesus Christ your needs. Kia etoso mienu steps no eye 4 ena me wudi ho nkomo de etoso mienu o say tell your needs to God. Ade a wo hia no o say ka kire no. Yes. On say mekai Philippians chapter 4 verse number 6b no tie 6b no o say momfa mpaibo ene nkotosere ene aseda emmo adesere de so emmo adesere de your needs enema wo hia emmo adesere de nuru onyankopon anim ma wadesere de enduru entimpabo no a wo bɔ esese wo de adesere de bi eto Ewurade anim. Hallelujah. Wase ma wadesere de nuru Ewurade anim ewom se Yewura Yesu Kristo woni agya Nyankopon omuye nimfo a womde made nyina. They all everything they need I can say they know everything
They are God of knowing everything. Omuni yinimfu omuni madie nyina. Hallelujah. Nenso wase yensankai biribim fan kyerɛ no. Ka bibi kyerɛ no. Wase yeminimfu omuni madie nyina. Minim de wo sumu minim dachi asem minim bibia. Nenso Awurade se yenka bibi nkyerɛ no. Wase momo mwadesere de enuru nasum enuru nanim. Ti yama ya desere de enuru nanim. We nimfu no made nyina. Nanso sometimes etoda wo pese o ma ye bie ya no e de asem tu nanim. O ma ye bie ya no. Yenka bibi mfa nkyerɛ no. Hallelujah. It was all can Luke chapter 18 verse number 10 ho banwa was sanso na Awurade a moye naja no enti omu atan enye wona usufra no awiane anadwono ana wase mesemo se obebu atan age wo bi wano ka wasem fa kire no ompa bomu no ka wasem fa kire no empempi no master dia hunu se ye wo nipa bebre wo ho a anase ye wa Christopher bebre wo ho no mo a like omukọ asorifie especially when a breso say bia omo bom paye ne sa ne mana omukọ asorifie a dodo no a no ebewi ase na empire se so omo bono na omo de adane dwonto like omo bom paye na dede bas na che say wonhye de hu asem bia wo ka ebi dia aye tons tiengomuni o bompa ye kire Awurade ka bibi kire no wama ye kwan wase ka ye ka wasem fa kire no afei obi a owura Yesu Kristo am a great opportunity say e say wo yi na bia wakọ ye wura otumfo kesie bia nim na wokọ ye no wa kire o say ka wasem fa kire no na wo de nsem no nwan upesika akọ start adwuma afei na ake na bisimi ko mikuro mpa na no na mikohia ma ibi ana ma ni hia no na wo hye mpaboa bi paboa no na eche no ana mso ye ne ye sere no obeka se wonyi serious bribi hiao open up bi wano kan ye hiao kire Awurade wo mpabom enye fere. We are not offended. It is not an offense to tell God your needs. Sometimes a Christopher a do baby near call a radian makosire bibia. It seems say I say we don't deserve a niamana yes sereno. No. What's a catcher no tell him you deserve more than that. So why is your father asking you to tell him what you need and oko kana afere? Uhia de nso kana afere. It is in the yasa dodo no eko kanse ma chiro papa on se me fere. Bi me fere o me ko ka chire papa me fere o me ko ka chire ma me fere o. Awurade nyi hu mfiri mu. Owura Yesu nyi fere ye mfiri mu. Na mom woka wasam de a kire no in a polite way. Bro ho ase enya hantan so enye kasaden te se eye command bi ena me pache okọ command Nyankopon okọ command Kristo no ye nsra de se mfire Awurade ho ene nipa bebrebe pebribie mfirade ho a they go in a command way ase ade ne ewo ho na chenchene Awurade mfama no wo commande na wo hyebrebe to so eduru brebe se no amfa mame a meyesi mejai wachiridie no yen challenge Nyankopon ewo sa kwa na so but you can test his power. Awurade hefa no wani manyam tumi ne wo ebra matese wo yen senkyere ne titibrim ema tetefo di kanfo no you see yewo adanse bi edika sisi a wo betima gina so throw challenge but no kura no ahobrasiem
eti o Kristo ni me dofo a me ne wahia menim ye wona mu menim nea wo komu ene abente nanso awurade asem enam osmafo Paul a asem a woka ne Philippians chapter 4 verse number 6 so eye four things enema nine so ana wo gina no woni me wo ka asem no kire ye say me no ne hu nkomo tidika was worry no more but rather keep praying. Empabo no so ose afei ma wade sire nduru asafo urade aso ma wade sire me dofo ayehia mu ede no wade sire wose ka bibi kire no ma wade sire nduru nanim ene a Christopher bebre kwa asori fia they are sitting there and watching the prophets what we are trying to say odifo mi na meka bibi kire no. Are you kidding me? Are you serious? You are there in a prayer center. You know what you are going through. Winim dia wona mu. Winim dia shaw so. Wo ba wie suku o pesika bosia bi bank bosia e dia kototo prospectus e dia ma wo ba na connection training, teacher training. Oba kwatro exams. O bomba yese anase e wakoma so ade yese abofra ne bitwa. And you have gone to prayers. It is good to go for prayers. But don't go there and sit down and start to watch the prophet and start to gaze at the pastor and decide and I say, oh, she say, so for me can be being chill. You are waiting for the pastor to call you and start to prophesy on your life. And then I'll be what shall you gain? And then I'll be free. Abra wankasa wonim ne ehia wo. Go down on your knees. Or you can bow down your heads. Ubetime esiutrase in wakunya na wote no, and you start to talk to God. You start to talk to your maker. Ubesha ase na woni wawurade no nyankopon di nkomo wadwenem. Wosemeye wonyankopon mehunu hintaye mu nsam. Awurade no hunu hintaye mu nsam. Woni makomam enti wote ho no woni wakoma mu nsam dada. Enti wote wakonwa so a wo pese wano nyina no awurade naso abie na bie aso no abie afei no ahya ase na wate naso na wotie na obompaye awurade mesero kae me awurade humembo awurade tie me mpai bo wafena me padwuma awurade mesero mawie suku menya dwuma nyefie nye awurade woni makoma se bibi wo mpo na nya afambo na cheme awurade boa me na menya dwuma awurade me pese me tukwai boa me na me sika fa me ho dadwene tu nipa bi so ma menya nipa ne madom na obi hia me a omfa me tukwai na me mebua fie awurade yese ma me awurade yese ma me mesero hu me mobo awurade kai me ma me yare mesero sika ne ebusuanim me na me bapani awurade bue kwai na me ma me sane ade awurade me pese me be ma no ba hia me ho ade. Tell something to Christ. Was it be one no? Was it be one no? Can be children? Was a mumma desire nduru nanim? Dia was seren was him a ninduru nanim. Enti wama ya kwa isa ya mompa ye. Enti mpabono ya maya desire dia ye no. Ya mfantu nanim. Wonkai owura Yesu. Was meja ebe tumia meku wentwa me. Odena desire na koe. Or then a request. What in a request? And a koto nejanim. Hallelujah. And the Trans can sub question sub quote be 1 Peter chapter 5 verse number 7. Yenshe asemke to be 1 Peter chapter 5 verse number 7. Let's hear the word of God. 1 Peter chapter 5 verse number 7. Yensha asembia Peter ngumano enso eka. O say 1 Peter chapter 5:7. Mama share o say momfa mo dadwene enamo haw enyina ento ne so efri se wodwene mo ho. Momfa mo dadwene enamo haw
Emto onu awurade so. Every say what chinemu aba. Every say what chinemu. Awurade asem na Peter so ka e dia confirm nea osmafo Paul e ka kire yi. E wo Philippians chapter 4 verse number 6b. Was a mom from how things that troubles you. Mom from how and more that journey ye near ma etete ye. Things that worries us. And ye ma etete ye. Awari mu how adwuma se mu how sikase mu how spiritual problems. Was say mom from tono so every say what Jim. Every say what Jim. Hallelujah. Se kaso obi dwun obi ho ene say. Ye kaso obi dwun obi ho a na chese sa nipa kro no de bia wona wo anopa wo awie wo anadwo adesan wo wo dwene kwanya se yi obadwo adepa yi yawura ebede na nsa kan adwuma yi ebede na ma make it kura yi ebe yes on like obi dwun obi ho a chese like bibi hia wo na nipa kro ni nim na wo pressure obeye de ama wo na wo pressure obenya good solution de ama wo yes so obi dwene obi ho a na chese se nipa kro no wo nipa kro situation wo hunu nipa kro ne life ebi abrabo no ne niam na wo mu no emwa no enti wo dwene kwan obefa so obeboa no a nipa no betimi ade ne ho nipa no betimi anya asomdwie nipa no betimi akọ nanim nipa no betimi anya peace of mind obenya timu papa bi ede abobra ai ede anante esi nipa kro o dwene no hallelujah sana ye na wurade Yesu Kristo onumunyamfo inhyiranka wudi wose menka nkyerɛ me dɔfo a me ne wahia sɛ 1 Peter chapter 5 verse 7 wose momfa mo haw ene mo dadwe meto no so every say wodwene mo ho wodwene ye ho dodo enti sɛ wurade dwene ye ho de a ene ne de bebim de aka ne sɛ ye be voice out ka wakoma mu hia sɛm fa kyerɛ no hana ko ka bi wurade ye ne de otie Jacob eko bom pa yesere wurade kana kuma mu ehia sam de kire no wurade antiana wotie ede no dadwene ede no amane 4 steps to take as a Christian when there is a trouble and among nine bia esese wo Kristoni wo fa na wonante so tuo ebra wo hawo ne amane bia to dedika was say worry no more and start praying. Worry no more and start to pray. Was a munyi wo hawo no nyina was say men na nwene bibia ham ho ne mumma ma desre de mon pam paibo was a mun na nwene bibia ho ne mumma fam paibo so ene ne ninkomo wo wie ye no de toso mienu ayeki second key no was say ne mum afei mum fama desre de batu nanim so we need to talk to God yempa abom no yemi ya no nka bibi nkyere no ka bibi kyere wurade ka bibi kyere no voice out biwa no de wo hia no ka kyere no de wo hia no wase ka kyere no mpa abom hallelujah ye to aso afei wase ye to so miensa present your request with thanksgiving. Present your request with thanksgiving. Hallelujah. And also Philippians chapter 4 verse number 6b tie wase ene aseda ema moadesredie enduru onyankopon anim wase na emom ade nyina mu momfa mpabo ne nkotosere ene aseda ema moadesre enduru onyankopon anim enkotosere aseda wo mu
Hallelujah. Na kire se ni ayesre ewurade ho bribina na se ade aye bo ho mpa se onyemaye wo se ye nasi wom wo se present your request with thanks. Hallelujah. Present your request with thanks. Ebra yabeye Kristofo a afa ewurade ma yakwanya ye de asem akonanim na ye bɔ mpaye no. Instead of say unim say ye onipa bebre ho no ma omukwa ewurade no mo bɔ mpaye na omakoma no kura nsa anyini ana ebinye oda ho me ebi aye mepe yo. Oh yes, ebi aye mepe. Yes. Ye nipa mame ka no kura njo etoda wa mpaye na ho bɔ no kura wanka ze do say mpaye we de ase nyiye ubo wie ya bo nsa adwene bia bodrim ase mpaye we ya ubo de emko emfa na wo ase wo sori anafi na ase wo ji ho achinyi sa eno kura ne chese wo fere wadamfo bi na wo hwe no na wo ye ya ase wabam wo bu na wo se di ho koma bambu nkomo bi akobom mpaye pa wie sei na mpaye no wo sori ana wabam ase bu akobom mpaye wie na wotwe no wabam bu akobom mpaye wie bosome no wabam bu dabiu awurade asam se menka ncho nyemfantu ye hofo ne anhye ne ma we nso ebia na wo tayo efiri nde Kristo asam se enye jai ate mum transam no tuefo osomafo po tuefo na asam tuefo se abere bia ye de ya asam ye haw ya mane ye pekwa awurade ne mo mpabo mu no wo se with thanks yemfa se da enka ho wom entimpabo no ubo nyina wie a awurade meda wase se watie me mpaebo na mabisa de waya ama me. Tio instead of say bia wo doubte am sha de we de enye na wo doubte wo mu no na mom esese wonya gidie na wo gina so kase awurade meda wase se watie me na waye me bisade de ama me. Amen. Enu ani tie on se wunsuan asma make ekura me boa wo de ka no kore obompa ya wo kan we bi wunsuan de ama mpabo no nema bebre ache dodo wase de mu eni ho na wo benye mu gidie no eye ho na no Yesu Kristo anka nkire Thomas wase nhira ne de wonim no wage adie na de woni eni ho na wo wage adie no ene na beba mu eni ho so wage adie ene na bebu trene ade ma wo ebra eye kan se Abraham onyankopon ka so wonfiri na busuafie no nko asase wo beye so hoho no Abraham no ni ba bia wo ko na woni ba bia wo ko wodi setie ne tie ko ye Hebrews no kan wodi setie ne tie nyankopon ne no ko no onim ho ogidi sadnia onyankopon aka no ebebem je onyankopon aka no ebebem enti ade toso miensa onyankopon asem awurade asem ka kire me no mbienu se ye nhye ne nso when there is a trouble, when there is problems, when there is enema bi kutia na hye ye nso a ye kwa awurade animu a was let's present our request with thanksgiving. As a chene say yakwa awurade animu a ye de ade se de akoto nanim no yemfa na ase bi aseda bi mata ho the whole thing. Philippians chapter 4 verse number 6b tie wose ade nyina mu momfa mpa ebone adesere ene aseda emomo adesere nuru nyankopɔ asum Paul na ekire ye edinase ye bɔ mpa ye ne kwawo na mpa abomu no before sa wo be ende mpa abo no masa kasa na enka wo mpa abo no ho awurade me da wase se wa bie kwa ma me ewo Jesus Christ dinemu awurade me da wase se wa ma me bani bie ewo Yesu di enya meto mu bet wodi gidie
di kan de urade ase every say wo gidi say se die tie bia no owura Yesu Kristo obeye de ama wo gidi every say the boshe bia wa hye bia ye no kore ebebem wo gidi eti sa gidi na wo wo no so no ene na wodi agina wodi abosa mpaye no ya wo hwe mu nkunimdie kwai eti instead of say wo be doubt say asempa bo no kura me bo no kura no enye yie em say ade no kura no emfa no ha ho when one gidi achi biu dem Christ Jesus na mo so Paul so say sempa bo no ye bo a ye mfa se da mata ho thanksgiving in advance ye wo aseda ye da in advance che say ade ni nyansi na enso ma da ho ase eti se me no miru ye hia ye boafo bi ana se ye hia adamfo bi na obi abo ano ba se meche open anam de ade wi be ma na wadi ka da no ho oh menua ye fireman me da se oh nyankopon hira ye we de wa boa me pa o nyankopon hira so e be kura na sa de kro no a wode bre wo no ye boso mentem na otwentem be de sanse wa hye obonti woda ho ase se de be ya ono kura be man pressure say won fa mai kura no wadwiro ade kura se nko promise as me se kura no me mfa nko na na no kura si rusi da me ho ase you to say nani aje pa ne ma me na me mfa nko nkoma nkonkuru e de ama me no mienu empabomuki mame Ophelia ampo ampa yi nano wayade mame ene mame nye yi nyankopon hira mame Ophelia burade hira yi ade we die me se atimi sunsun so che se ma dwene ho a me etime pa me ni na wo hoahoa nipa no na wo da no ho ase na da no ase ndi sa da no no ga wo se na sa brandie se sister se ma me se sa no de edu koduru fie ne se edi na wotwe oduru fie di bosome anase na wotwe mienu enansa bi na onfa adekoro ne mere wo a esan se di wo se de aseda eda no a che se wo gi adekoro no tu mu wo akoma mu so wanfa ma ono ko behunu se waye boni ayefo wo obehunu se waye nipa boni ni. There are some certain keys. Ewa ya sitting Bible no dia maye. Ya generate ya brabo mu nkoswo ene Kristo mu akwanya kese de maye a dodo no ahintawo. Ene epa chawo. Me no mienu ma yensua sa no montue. Nia ye namu bia ankotosra de bia. So your software, so your prophet, so your evangelist, so your day, adia bia wo bom pa ye bia asere urade na me pa cho from Paul Grace, God to bless you. Wo sere urade ho bia no fa aseda bi bata ho. Fa aseda bi bata ho. Enye se bia wo kobo ho afode se bia urade we no mabo ade o eno no woni baby. Nemom urade me da wase se watie me mpabo na me bisa ade suso nsu wa ya ma me. On ziri city. Neka edin. Penekazie radia so dwenga. Me jiri se radi adomo ho ye mesom ho ye. Tio. Wedi ka de radia se wo ade na emaye no ho. Etu wono woteso go nyina no. Wedi kai ama no eyi dada. To horma no asoma abofo no obofo Michael honkonkrom gamum. Monfa oba frempo ma ade wi a wo bo ho pa monfa nkoma no wadi ka kura ho me adamase wo ho kura monkwaye ma no eno na Paul osomafo Paul etuyefo ewo ho wo hye yenkura wo ho enti ene empabo bi efiri sabre ekobia no medofo amene wo hye se o bo a nya gidie na wurehemu ma wakoma ntoyem efiri sabe wa frɛ wa hye ye bo. 1 Peter chapter 5 verse 7 no ena bi ka kenkai wo se wo dwene ye ho nti wo beye ye bisade de amaye obeye de amaye. 4 steps to take when there is trouble in your life as a Christian. Enyama nanya esese me no bi nu egina so tua na mo as a Christian. Ebra wo hawo ne atwentwem ni amane bi atoye
We say we it is not easy. Ade a wo bo ho pai na won san kai na wo da ho ase. Easy. Senka ade bia de won sakawia na adase. Anabeboa. Yes, but another way to get it fast. Another way to get encounter with our Lord Jesus Christ, to fulfill all the promises. Yes, I way. Me da was ye urade se we tie me mpaibo na wa ye me bisa de amane. Now the chatwo. Ewo mpaibo. Hallelujah. I am a medasi everything shira. Everything shira. Tie me patro John chapter 14 verse number 13 e kan ho asem kakra bi e wo ne aye kan John chapter 14 verse number 13 e kan present your request with thanks. John chapter 14 verse number what do you call it 14 13 14 see because bosha wa hye say isi John chapter 14 verse number 13. Let's hear the word of God. Wasi bribia mo besre no ewo medin mo no eno na meyo na agya no anya ni monyam ewo banimu na se mo besre bibi wo medin mu a eno ana meyo. It is a Bible verse and I say key verse we Yesu Kristo no ankasa na no mu asam tio. Or see, if you may ask anything in my name, I will do it for you. If you ask anything in my name, I will do it for you. Was it some besire bibi wo mimi dimu? Ura Yesu Kristo dimu. It's a promise. It's a promise. Our Lord Jesus Christ has promised us with this Bible verse. A prophetic word. Enti enam sa verse 20 emaye di gidie kasampa waye yempa botiefo you waye mpa botiefo ampa me watie me mpa bo bebre nka so watie ni nyina but watie me bebre sanso na wonso watie wo bebre na adenti no wadi kaye bia ma na de aka kakrai woni gidie so obeye obeyama na broso. So the Bible is encouraging we Christians, we believers, we the followers of Christ, say we should not worry anymore, but rather keep on praying to him. Keep on praying to him. Tell God what you need, or tell God about your needs. Can you hear Fachireno? And the third key, and it said we should present our request with thanks. We should present our request with thanks. At the said na yes sereno yemfa asedamata na enobe boy bebre amem kunimdie no ababros. It is son say odoye no odwene ye ho na wo pay ya brabo yi edienti wonam John chapter 14 verse number 13 so aka say was medie mo besire bibi wo medimu a meyo de amamo na onyankrompon no wanya animonyam ewo banimu etu onyankopon o pese wanya animonyam wo Yesu Kristo mu eno nti God ne dopa Christ Jesus o ho de mame no mi no si ebeni nya danse we a privilege kese so kokon asem a kire urade yentue sika wo dabi ti asofo birim a ya na omotete mantwe ba bia omoji nkrofo sida when you come to before some pompa ma just am charge you they are all thieves. Don't go to them. Your mom pay in charge. We a man of God so and you want so go bompire mu bia ko charge obi for say bompire woni fia was this was sending a lot of fans na ba wonye serious on okobompire bu emu obi wo fie pe no de na adwena keri say obemaniska kesi bi ma bompire ma de wo na adwene ne say obemaniska kesi bi yi sa nya mane firi wadwene
Yisani ya manifiri wadwinim. Onu obi ya mpaba no na adwene ne se mpabo edi wo wie pe 2 bo 3 bo 1 bo no nsia bo pe se ni pa kro no be maniska kesi bi yi wadwene firi sa sika se wono so ma wurade pompa ye se wurade no munya bedadie amene pa kro eno na wonyankopon benye no munya wo banim na eno munya mo ne ba won so awurade be hye obi e masika ni wanim hallelujah. Afei wasadi asewei esa kire ewo First John chapter 5 verse number 13. First John chapter 5 verse number 13. First John 5:13. Ti wasi odima empaibo. Ti wasi yenum ena machire mabremu a moje onyankopon bane dindi na mahunu se mo wodankwa na maje onyankopon bane din so di. Verse 14. Na enam a yede ekone nchen ene se yesire bibi se de opa otie yan na se yenim se otie yan de yesire no enyina ho de a ene na yenim se ye wonuoma nyina yesire no na nche no. Hallelujah. God bless you. First John chapter 5 verse number 14. Was it because of say owura Yesu Kristo washe ye bose obeye mpa abotiefo ne ntino ye de nam ye konanim ye de akokodu konanim ye de gidie so de konanim wo wi no se na se yenim se wotie wade nyina yenim se ade a ye bisa no ye nsabeka yenim se ade a ye bisa no akwantuo no a ye bisa no aware mo nkoso a ye bisa no sikasem se be gina ma ye bisa no honkonkura doma chede a ye hwehwe a ye bisa no ya sori mo enkoso a ye bisa no ade bia ye dadwene ohaw amane ya setene mu John woman of First John wasi yenim se wotie ya ade nyina eno nti ye de nam ye ekonanim ye de boldness ye de confidence ye de akokoduro ye de gidie ye de nigie ena ekonanim firi se yenim se de ya sere no ye nsabeka na se yenim se ye nsabeka de a ene na se ye de aseda ka se owura Yesu medawase se wa ya ama me because we know said the yakam obey a promise. We need to say that. Said obey a bemwa. I dance here be brave. 4 steps. And your man 9. Ya o Kristo ni anase me dofo. Esesi gina so tu anamon e bra ye wo haw eni amane. And I'm going to do Philippians chapter 4 verse number 6. Philippians chapter 4 verse number 6. Was a worry no more. Keep praying. Was a mon na mini bibia ham hubim. Ne mom fam pai boso e mo desire die nduru e gyanyankopon asum. Na mo na asi wom. Enema 9. Hallelujah. Enti ni etwa to okra no wose mame nkokai Philippians chapter 4 verse number 7 no wose receive God's peace. Se wonye Kristo mu asundwie. Receive God's peace. Philippians chapter 4 verse number 7. Verse 7 no kan sa kasa. Philippians chapter 4 verse number 7. Philippians chapter 4 verse number 7. And then we stating is our main control. The book of Philippians chapter 4 verse number 7. Or say na onyankopon asundwea etrante asie nyina so no obehwe mu akoma ene mo adwene a mo adwene so ewo Kristo Yesu. Wo say na asundwie nyankopon a
etra entiaseɛ so obɛhwɛ mo akoma ene mo adwene so ewo Kristo Yesu Kristo. Hallelujah. Nature say receive God peace asundwie Nyankopɔn ya ebron tiaseɛ nyinaa so obɛhwɛ mo akoma ene mo adwene so ewo Yesu Kristo. Enti eba ne saa na mo wei emiensa medical bobos wei no se me no mienu timi de ye adwuma nante a afa Yesu Kristo no ankasa mu woni agya Nyankopɔn di asundwie tenan waka kire Peter nom asomafo no John 17 no obobo so basa kenka asa no ono mo ka asundwie ho asem obompa ye ma omu nyina awie esere ngunkuru tumi de mawo owie no oka kasa bi se masundwie nam de ma mo nyese de wiase de ma. Hallelujah. It is a nema yensa medical boss way. I say worry no more. Stop worrying and start to pray and tell God what you need and present your request with thanksgiving. You know, say yetimi tu sana moni nyina. Wasi onyankopon befa Yesu Kristo so ama yasundwie. Eti niema ye adwene ho ne yetete ne ntime nna no afeni nyine be firi ho. Hallelujah. Ni nyine be firi ho ama yenya ogye. Hallelujah. Ni nyine be firi ho ama yenya danse enti eba na sa afi enye peace of mind na menya. Ubenya peace of mind misumenya. Enti empabo mu no ye bone sa na ye sere Awurade me srew me hawnie o hawna dame so no mintimi e promise se metimi asoa eti mi wura me dini nyina ba wanim mi wura me dini nyina to anim me srew ye me bisa de mame me haw ye mame amane asua me na me komu bu me wo gidie wo mu se Awurade betimi aye. I trust you that you can do it. Bible say na asundwie Nyankopɔn no obemma mo asundwie obehwe mo kra ne madwen so enti esanse wodi kan nye gidie bi sunku bi se owura Yesu Kristo wono no otumi ade nyina ye no wayempo awie dada no afi wo beda wadwene no emu ye fine ubafia wakoma enha obiem. Hallelujah. Adwuma no ubonse jinijinwa no sa ayeye wie aware no ubonse jijiwa no se kwan na bia wie akwantuo no ejijiwa no se ayeye wie Nyankopɔ adwuma no ne mu adesrede a wo sere no ubonse jinijinwa kuma mu ne wadwene mu ayeye wie na Awurade de anigye ne gidie sunku bia be hye mu. Because you have put your trust in him. Wasi abane sa asundwie Nyankopɔn no behwe madwene ene makoma so wo Yesu mu wo behwe makoma no so obe take care of the heart obe take care of the mind afei bonsam timi messa adwene ne bio because you have centered the mind and the soul and the spirit and everything on Christ Jesus promises. Energy me de brewo bomodi ne sua momme mfie ho nto asem yeso Philippians chapter 4 verse number 6 to 7 na o Kristo ni no ogidi ne biara obemomodi na timi etu sa na mo we no owura Yesu Kristo dinemu ensi wiye owura Yesu dinemu Oma hwade ne mmeremu owura Yesu dinemu oma ne wo sere no mmeremu ne mmoro so Awurade nhwa na wonte na nem dia nkyerɛ onye wadoye ade nyina mu na onkoso antre wahyem me sere ma Awurade ne Nyankopɔn sɛ oma huhum ne hunam ahoden na de bia fa di na asɛm so ene mentra Ghana time ebra abono nwotwe bia TikTok ɛha yesua de ye bompae na me ba kyɛw ye de Awurade asɛm anante. Medase se oje bre na woni mehia enanadwe
yɛfrɛ me ɔsapakani David Owusu True Faith Church International. True Faith Church International. Mami Ophelia Medase Radinshao. True Faith Church International. No kware Jide Koko Asore. Branch ya ewo Kumasi Sokobai Wood Village. Kumasi Sokobai Wood Village. Ende anadwi Ibacho evangelist. Me feel hot to de bia me ba wonchen eno ebidi ensa so. Ha ena me de wusie afei no abewura mu a Ibacho wa mantem. Bomoden na Ibacho dane de na Ghana time 8 p.m. Bomoden se obabeti Awurade asem. 4 steps to take when there is a trouble as a Christian in your life. 4 steps to take when there is a trouble in your life as a Christian. Enema naya sese wutu anase wugina so etu wana mo ebra wabe Christian ya wudi Awurade achi. Ene na ye kenken Philippians chapter 4 verse number 6 coming down. Ni nya subquote bi ereka ho etu ye ho fo. Awurade sha wobetimi a request abaso de wote ye de usua fire enasem yi wobetimi a request abaso na wo bibika wababa beka maybe lines and atom wo bibika obetimi ababeka mame Janet Virgin Girl already ensure we pray maybe atom wo bibika you can send your request and there's just something maybe 1 minute and okay. All right. Oh, me radio soon doing count. Amen. This is a piece of the Moya. The just Bonnie Juma. And you made it me late pa into where the any late in the count. Maybe I so but I say, attention as I could do baby into not mention that any papa. But a new man I as a Christian. So by Jesus Christ, dear, also. Utu hwana mwana ujina so na asema esopa because unso obeji Kristo di fufura ya ni jana no ohye ti na akwete sa aseche se wo vimbi te fi be kakra no na o te kofom nti menim pa se sa ne o mana agbobo so yi no se ye de yi nyina so a ebema tambia no jana be koso adere o ba fom kra na sa ne o man betumi akanya mam se mba na obobo so awie de but I know say we Christian ya we say wo botaye bi esi wani so de nti a so abe Christian abraba a wo so bo anamo a wo se otu ekwan ya fa so se wo ye onuoma se ne be ya tambia no Christo hu a obehu se ampara se woni ne nam nokrem nti Christofo a ya ba ya na etoda de enuoma bi dada ye ho se ye Christofo ifo se kuta Bible kwa asore beda bi a ne no ano enye no ano no there is a more to it na eno na ya na ya feli no because asofo ni e say or say there or say one save forever save so whatever say do musika no na omo say winya kobo asudia na chese no ano Yesu aje nti bibia ne hobi eno ansa onamu but enye sa o say se odibonye ni esa ne free na kwambone ho a odi che no no waje no na so your training ni so na bo training bra se de na so free training bra no na so kokoye bone a o papa na waye ni nyina won kai bi na emu bone na wo ye no a wo de ko wa wie ye anu no obegina so de ebu aten ena ne onu so ja ne bone no ho no mo a onu so wo de papa ye ne twa ato ne papa ye no so na ne so de gina so no de ebu na aten nti Christopher ye wasudi nti wo se ebo ye homode na etutu anamo ewe Kristo mu ye
say a toda ye nipa yi de enema bi betwa hwinhwa ya akom nanso we say ebo modern biara say yemma ewiase nioma enji ya enka echi bebre yemma hohiahia bi emma ye remfri enyankopon abrabo ma asetena ekoso emma ye remfri enyankopon na se ne tie bia beka kire ho say Kristo mu na asomdwe ne nkwaje ne ahotowo ewiase ni bibibia de maye se de sa de ne hye adwuma ebeboa ye nti se ko ba sa akra se wo ha ne amane na hohiahia ne ba kra yenim se ye de aho ato Kristo su no ye wani daso dache ti yehu amwa ye no nka ye ho se ne be ya ye nya musuma yesum no ebe wie peye na so no so yi ne ma ye to so meni na dia yenso anya ketuapa e wona nim yehu enhra bebre no kwaso anya okese e wo Yesu dim amen Amen. Yada ye mame Janet yada ye mame Ashe ewo nia ene asema ebaye ononso ne wote ye ode abeto eso ede amaye erade ensha mame na onyo kese no koso kwashim na omade oye bia so ye mame Ophelia yeso yada ase papa erade ensha bebre abiba obe follow you. God bless you. Chris Omado for higher salvation our Jumedi. And message ya de ba ye no ha na ye di si medical kajo say mini ha isirim to na mbo no kwase mini she will be a demo ha pa metiano a just nya sange to agura fifre temen ano de e chinkuri enti enya de say ye be che bibiri se de ya na mo kumase ya ye no kumase de ya se duba kokora na yete so ha de ano de mintime kora enti na se no mese 8 ne ba bewuram 8 ne bosi kimwa bewuram na ye bia beka se bia wene e twen botan ya mabaso abeba na mapo abeba na mapo nti ene message ba ye bia na afi no wawuram ana wo ba so nche mema wahunu ne topic ya ye de ba ne serebe ya mebuposo mebuboso tiawa ye bia na wrap ya na ya bompae ene message no say enema nan bia ya be ye Christopher yi esese ye gina so editua na mo ebra ebia mane how bi adwendwen bi eda ye so no kwasem ni or how echichiri nipa 24/7 amane etimi tu nipa na ya adwendwen amachese nipa obi kura timi kokunu ho obi kura timi eye frustrate jese eduma ku ntime nko be no akoyi mistakes pande akro nurse no ko pande no akwo kura kokum obi enema bebre we can Philippians chapter 4 verse number 6 here. John Samuel kan kasabi o say mon na nwini bibia enha mo ho na emom ade nyire won mo mfa mpa bone nkoto sere emo made sede enuru awurade anim na mo na ase enso wom na asudwe nyankopon no ebehwe mo kra ene mo nipadua ma adwene no makoma so ewo Yesu Kristo saa ne ma we no a Paul ekaye no emu wonchemu nan no ena mi gina so ene odi nkomo didi kan o se mo na nwini bibia enha mo ho na mo mpanye mpaibo in the first kia ewo mu se ye wura o hawne amane ni atetiemu a ema ne ato no enye homa bi enchechire wa to the sense wonya ho entete ade ba akope ene Kristo asamse yenye o say enwindwini bi stop worrying and start praying jadwendwen jawre ho jesun na sha sese o bompai empabo no a o bon enyo adwene se bia ne wode to awurade ne wo mpabo mu ehu hia nyankopon ana ehu hia Kristo ehu hia no
ye how no ohia se woyɛ de maye enti onipa bia wo haw bia no ma ne nyɛ dendende ma wo sɛ wobɛbɔ mpaeɛ ɛna mekɔ kama asɛm okura nti awurade obiti ana ɛna mede kɔto nanim nti ɛbɛyɛ na as wo doubt that full mind just say adwene no na wo doubt no awurade asɛm sɛ yɛ mpaeɛ sana osomafo Paul awurade ho pa no so kai te niema nan no de di kani worry no more instead of say obe worry no start to pray bompae afei de tosum yenu empabor mu no na asɛm no hye yen sɛ afei tell him what you need. It won't say Hannah kwa sort of you know or so fully at the sun used soon. I know say Debbie me fear makuma moon summer gusin shoe already. I am pouring out my problems before the Lord. Me fear makuma moon some already. Into a privilege cashier at the mind. Say second key and I say second step wa ye two and I say assessing ye two as a Christian a bra wa how near man ye and I say ye nam Christo and abrabuino and among two mono. Tell God what you need. Tell Jesus Christ what you need. Yenka biribia ehyaye empanchirem. Eno so ye can wasem eno no subcode o kan 1 Peter chapter 5 verse number 7 was a momfa mo haw no modadwene emeto no so efise mi asefurade medwene mo ana honam no ye ni pasusu bi kaso wo dwene wo ho a na chese se nipa no wonim wo situation wonim say there are something bothering you enema bi ewo hye wo so wo hia mo bi wo hia support wo hia ni ti se nipa no wote wa obi o wa dwene pa no wote wa o care about you na wo dwene kwan obefa so obeboa wo emebi kwa wa ko school kwan obefa so obeboa mo etima ware asetena mu niema bi oboa wo se wo betimi ade wo ho no aye free ye ka say ampani pass message wo dwene ni pass message hu wo ho anu obisa wo de na niema ekọ ho te sei abrabo no kwase nkwara no ye bibia bokọ de ye se nipa odwene wo ho enti wura Yesu Kristo no hwe say ye beka bibia kire no. The Bible is advising us, or the word of God is advising us, say abre bi ebe opportunity akwa awurade ne wo mpabo mu bia no. Try to voice out, tell God your needs. Sometimes a Christopher bebre kwa awurade fia, they are there for pastors, they are there for prophets, they are there for niema bi na like na oteho odinani akoto sofo so odinani akoto difo so odinani akoto hunam nipa bi so abra owo akwanya kese a wura Yesu Kristo na bie da channel edema wo edema me se yenko to dwedema na se yenka yensampanjere obekọ no oteho no reach wingam na odinani ato sofo anim se sofo na meka bi njira no sane bani nyina enne o life so na wo hwem ye gu sane man menka se men kwa asore menka se men compatible. We all need to go to in the present, and I say we all need to go to church. We all need to go before Christ in the present. Bible say me that's what say yenko awurade fi me pa David in the kai e dey awurade fi dey but emfa wa adwene no akoma nkoto sofo so say be kwama sofo ahye menkom also you have that privilege. Adoma chede na osofo ne wo eno njire say wo no bo mpa ya awurade ntie. Yes, you can pray. Open pay uradi beti. Adoma chede asofo no or they be supporto. Hannah went to the temple. She prayed. And the pastor told her, go in peace. By next year, by today. Na uradi you will be sadiama. Ete ukopo mpaye no. Assembly be free software ncha bebiano. Na abeye fulfillment. Because everybody wants to one and one so. Inti men kwatena wasa can be children. Hallelujah. You we ne ye ba a third steps. And I say a step where tosumiensa was to present your request with thanksgiving. Okay, verse number 6b no. Philippians chapter 4 verse number 6b no. Was say
momo ma de se de enuru awurade anim ene aseda ose momo ma de se de ne mpaibo ene aseda waka aseda ehim opa fa Bible ne read wo Philippians chapter 4 verse number 6b wase ene aseda emo ma de se nu awurade anim enti here no eno so Paul kire yen se ye kutodwam na afi ye kan yansem no de kire awurade ya na ye bewie ye be conclude yansem no a se awurade me da wase se watie me mpa boyi na wama menya kunu wunya yo na so no aka hye wo me da wase se awurade watie me mpa bo ama me nkrata me nsaka wunya yo bet waka sa akasa ne de a kire se awurade be yamaw efiri se wo se won kyare ne bohye ho se de binu bu ne se kyere no enti ye gidie na wode atu saa na mo no gidie ne yete bompaye gidie ne yedi bisa bribi fie awurade ho se de James chapter I think chapter 1 verse number verse James woman kai o se de wo pe bribi afire awurade wo nyini se awurade wo ho wo ye de wo hwe ne kira kwankwatua fo na de wo pe bribi afire wo se na adwene hinhimu a enya de se ne nsabeka enti awurade me da wase se de me koto sire wempo me mpa bo mu no wa ye de amame eti wodi gidie kasa no soso se pa na wo sorate eti se ye nipa ne wo yi se black prophet anasa adomba vidash se wo ye madoye anase wo hye me bobi se obeche me Bible no ka so de beche me no ehu anigi amuru so ntim ka black prophet me da se awurade nhira nya yo bidum bie we de wo mani age me baburi awurade menye odeni ezo na bi kura ne mayo wakana no eye boshe wahye me but one farmer me no medical danase nti se black prophet ekotena fia si di na wotwe edibo some na se won fa Bible ne mere me a won wankasa be ka se me kura me ayi ni pabone ni o se evangelist David na me ka se me brand Bible no me fa my kura wadama se be di oho ene ma mitutu me kan koto na me fa nkoma no it is obi bompa ye na o make sa statement no in his or her prayer sa e sheki soro ema onipa wo bisa de no ahwehwede ba tentem nti niema miensa we eye key ewo ye Kristo suma no muntu a yetu di twato verse number 7 no was na asundwe nyankopon no behwe madwene ene makoma so ewo Yesu edisi yetu anamo we nyina wi a afei wodi anigye ne akoma mu fain ena ekwa awurade anim o kai hana de no was na hana bompa ye wie ye no o kofie no na nanim nte se kane ni bio mpabono a okro gidie mpaya wo boye ne de wosofo ne ka kire no wose hana eko ne fie no na nanim ente se kane ni biu obetima read 1 Samuel chapter 1 verse number 1 hormo ba eko na wie o ka sa asem na hana nanim ente se kane ni biu efise na wanye gidie sonko bi wonim se awurade atie no wosra foforo bi apa ne sra ba mu a ebe ye nsankyire ni bi wo na akwam to de ani je na ko na tena he enti firi sabre ko hana ma na wura ho bim so obenyem so onye de wa ma na wura ho bim wa dwendwene bim wa nsu biu eno na tron se ho kronkron ye de aseda ne sa ne ma na ka oni e de gidia na mutu sa na mo no a afei owura Yesu Kristo no ankasa obehwe ya adwene ne akoma no so enti e ba sa ne etimu no akoma no problems bi ne echinyigye ene niema bia esu ne awreho ne sa niema ne bia ewo yakoma mu no sa gidie mpaye ne sa na mo na yetu ye no na owura Yesu Kristo abeyi sa niema ne nyira fira afei na wonkonkona be hyewma nti wo hodo mo a na ye se ade ne ba awurade ye wie me nsa ka wie ampa na si abiba oko me buy one ya me number da on friend why you need help ya friend me come buy one me number da Chris you had me free watch na Ghana time no nkono ko bia wo friend me a obenyame na menti wo asem we ne nkomo a anadwi me no ba bedi ye mo bebre ntimi entu sana moyi di we ne nkomo a ye ba bedi amabobo so nondu abo pepe apa ho sema baako enzi awrade nhwamo
dodo eba so foforo anamunyante enkomo ni nyina ase no anama boni nyina tofa Kristo ya domo a ochina Ghana time 8 p.m. bomode ne wura muntam na yensua de na yemfantua na mona emwa ye nyina erade ja bebre opeso wana metwetwe nkomo me pacho bebre okọ me bayi ho a me number edda ho esopoto WhatsApp esa local call number emu bia obefre mafa bia no meje oso na bibia tima kama Ghana time me pacho anopa no nkoro eko bia no ofre mi a me pacho ubenyame 24/7 na bibia nso etime aye kama na ve True Faith Church International na sore no ebi wo ba bia ebi wo wiase ba bia enti opese asore bi o hwe bia kira kwa na wono mo etua na makobo mpaya eno so frɛ me a wonsa ebitima ka ebi na wono makoya asore ba bia me wo na opese wo ba na besra ye mpaibo ana so ba na ne e bo mpaya me wo Kumasi Sokoban Wood Village Wood Village True Faith Church International no kware gidi kokwa asore branch ba ko ho asem na make wo frɛ nkwan be ma direction na wa ba ne nyina asom Kristo Erade nsha na onti nentie encho yede esi ano nenti Virgin girl mommy hello mommy hello all right onti menka enti sabre yede banawie no ndo aba pa ho se ma mensa ti yede banawie Yamompai na menshire Erade homobro emadofo no nyina Kristo ya adoma personally enkomofufuro bia ho a Erade adoma ochina obetimi afreme ne mombo moden hia me pacho bebre na nwotwe bia bo a be hia mo platform yiso our Ghana time 8 p.m. echo ya che Erade asem me da se Erade hia adofo no nyina ene moje bre ne adaje ebegina live so eti enkwaje sem likes ahodo comment ahodo ni nyina no eyisika na mahwere data hodo ni nyina isika Erade hia mo nyina si utrase ne mompai na emfadwumadi no emra na wie yɛn ni edimafo ne abankɛse owura Yesu Kristo yɛda wase enana dwen so wona motimpo no utumi so adoma boae ama ebra no so yɛn so pam yɛn nyina be hia mo platform kɛse so odoma nko ebra so si yɛde adwumadi no nyina ba na wie ene wona mo asɛm utumi so abɛhye yɛn kuran akyerɛkyerɛ yɛn sɛ anamon enan na sɛ yɛyɛ Kristofo a yɛpɛ wonkyɛ akɔyi atuyani a yegyina so mfantua na mo Erade Yesu yɛda wase so na nkonkron so abɛkyerɛkyerɛ saa nkyerɛkyerɛ Erade bie ya adwene ni akomam na ma asɛm no yɛntente ase na efisa abirikui no ma saa no bontue yɛntimi mfantu na yɛde sɛ die yɛntimi mfantu wanim na yɛ aso ma yɛ mpaebɔ ne yɛn koto serɛ na ma ahwe de ɛne abisa de hodoɔ ɛnyɛ adwuma yɛn na wawurade ase bigya platform yi ɛhyɛ wɔn nsɛm Erade kwaso afa odin so fa otumi so page platform mo okere bia mi wura Yesu obaba from platform bia no Erade nyini hye na tamfo nsa e ma na bisa de na hwede anya kwade bia da ti akra mpa boti o monkoto sere hwede na hodo nyina da Erade so din wa mana yeye e ma atiefoɔ ne adɔfo ma da ne da nyiro beti asɛmpai no e ma otamfoɔ no entu nhye bi so dia ma obi biara nsa no adwuma nye yie obi asika asɛm nya nkoso obi aware sɛm mpunto ne nkoso mmeramu ahwehwɛde biara obi ahwehwɛ no Erade Yesu din ma ne sanka